Premtobre Kasee no eso Paramount Chief ya wano ewo Wungu traditional area eye Wungu na ba Alhaji Saka Sulemana na nani agye na hoho a fi so otena didie so pa na ni free wokro no mu no wo IGP se waba wonmo ho ensrahwe enam so ema wode wonmo nsam ahodo atodwa kro no bone awudie eyade ama ne hu so ho pa anti ne ya IGP de ne memma na ba ho ne de onhwe na won bambo mu nsam wo ho no onye ne yie mba won Adom TV Kasee etwaso Oman na Wungu traditional area Wunaaba Alhaji Saka Sulemana ensembia wode to IGP eni apost adwumayefo na eka ne ho won srahwe bi odekopie mu ewa hemfie honom ene se kronobo wo mu important mu no be ye mfie mienu ne de eso atepan yie na so hene ye echirem de a emre bia na etwem no kronobo ne abonofo sema ne muso pan yie a na anya asem ketwa na nsomre mu de ne nyina so akofoma ama wonani agipan yie Abro hini ehunu IGP no nani agiye paisan se we ni srahwe dikan a IGP bi ebo ana ede ba wo mu ahemfie ho abro hini no anosiye na IGP so ekasa no wo kire se eya pose adwumayefo asede se wo mbehwe se kura wo mu ewom ana mantama wo mu ewom no abonofo sembe kofom na hombombo nsem so wo honom natimi ayekama eno nti no apose adwumayefo wo honom no bekosoa ne hemfo ene kromafo wo honom no aye adwuma abom sedebeya ahobambo nsem wo honom no abekosoa fa ne ntoma pa efra sansem we nyina betodwa wabra IGP ene apose adwumayefo ne mpanyefo bi ede wo mani etwe North East mantam ne mu a wo hwese da ahobambo nsem wo honom no isifa etie